Abusuafoɔ, suro deɛ ɔbɛn woɔ, na wo deɛ wofiri sɛ ebia nipa no a ɔbɛn wo no ntumi nyɛ wo biribi deɛ ɛne ɛneɛ to w'adwene mu kɔda koraa, na wɔn koraa mpo sɛ obi bɛnya wo ayɛ wo a, na ɛfiri nipa a ɔbɛn woɔ. Ɛna afei nso no, ɛyɛ travel and tour foɔ binom nso aba a, kyerɛ sɛ wɔde redi amanfoɔ sika die, ɛna ɛbɛnam obi obi so anaasɛ obi bɛ linki obi ama wo a, na wahwɛ nipa ko yie sɛ sika no a wode rema nipa no, Ɔbɛyɛ wo papers no ama wo correct anaasɛ ɔbɛyɛ ne dɛn ama biribiara ada n'akwan mu na sɛ woankɔ ankɔ woanhwehwɛ mu anhu na sɛ ɔkɔ akɔma wo fake passport a w'aso bɛyɛ hye paa na wo deɛ wo feel sɛ wo obiara ntumi nyɛ wo hwee deɛ a obi bɛtumi ayɛ wo biribi paa ne yɛnhwɛ abaayewa yi ɔno ara ne wɔfa de bi adi na yɛnkɔ nkɔ tie mu nsɛm mfiri ɔno ankasa no mu mmra na ɛba nso a ebi san toa so ɔbɛsɛ tie di aka ho. Rita, wofiri hene? Mefiri Asante Mampɔn Besiase. Asante Mampɔn Besiase. Good. Na ɛde eh, asɛm na asi Rita. Mepakyɛw, ɛm sɛ 1 year 4 months ni. 1 year 4 4 months. Months. Ɛna bɛrima bi yɛ sɛ ɔde me bɛtu kwan, mepɛ aburokyire akwantuo. Ɔde me bɛtu kwan. Ɛna wɔgyee me sika 670 million. Nti wɔdii kan yɛ wɔsi UK na anyɛ yie nti wɔde me bɛfa Canada, wɔde me bɛfa US. Mehwɛ n'anim a adeɛ kye a wɔsi boaboa ho mede wobɛkɔ South Africa. Ɔbaa akɔgye wo visa wɔ hɔ. Boaboa ho kɔtɔ nwi, kɔtɔ mpaboa, yɛse yɛse atade sei na abɛhyɛ office wear sei ne sei. Mehwɛ n'anim a ɛma. Nti edii buronya yi wie last year. Mpakyɛ, office wear bɛn wode kɔ? Atade. Office Ɔsi wear. ɛno na mede bɛkɔ interview. Ah, yo yo yo. Nti meduru hɔ, bɛduru hɔ nom no, wamfrɛ me. Ɛyɛ ɛduru berɛ bi na masa frɛ no, ɔbrempɔn, mepaakyɛw adeɛ ne sei ne sei ne sei. Wɔ so nya aboterɛ na deɛ ɔdi m'anim no ayɛ sei nti mesa de wofa baabi foforɔ US no mede wobɛfa emergency. Ɛna mese, ei, adeɛ a woyɛ yi deɛ, sika ɛnyɛ me sika. Bɛrima no yɛfrɛ ne sɛn? Ɔde Kwadwo Ɔbrempɔn. Yɛnkɔ hɔ. Nti mefrɛ no a wɔse mɛyɛ ne sei, mɛyɛ ne sei. Afei deɛ mefrɛ no koraa ne number nkɔ biom. Nti deɛ ɔdii m'anim no, mefrɛ no a wɔse a wɔse wɔgu so. Nti ɔhyɛ yɛ last year no December no, January no yɛdii buronya wie, January no ɔsɛ ɔmo se Nyame yɛ adom a December, January, February, March ɔde wo sika bɛma wo. Na adeɛ no wantumi anyɛ na ɔtena yi na ɔdi ka afrɛ me sɛ memmra Nkran, wagye me visa no, wagye me 700 cedis sɛ ɔde me bɛ ɔkɔ akɔyɛ yellow fever test ɛde ama me. Ne nyinaa mu mehwɛ n'anim a wanyɛ. Mefa kaa firi ha na ɛde me passport no ne yellow fever ne sika nyinaa ɛna kɔkɔ maa no. Ɛwɔ hefa? Ɛwɔ Accra. Ah, okay. Ne company ne din de sɛn? Mennim company ne din, but Ɔbrempɔn, wo ni no? Mepatwɔ, mimi ni no, ne nam obi so na maa mehuu no. Ɛnam wɔn so? Yɛadwɔn. Nyagoro. Yɛadwɔn ne se ne nua de Kudwo, ne nua no wɔ Nkran na ne nua no si nipa no yɛ adeɛ ɛna ɔmaa me mekɔsi yɛadwɔn no de mekɔsi ne nua no so na me ne me nua boy Agyeman Kofi Agyeman ɔwɔ Asante Mampɔn bɛsi asɛm ne ne nyinaa kɔ Nkran. Nti ɛbɛduru Mampɔn no na yɛadwɔn no yɛ a na Sika wafrɛ me. no, mepakyɛw, sika no yɛ sɛn? Ɛyɛ 670 million. 670 no na wɔsan maa me de 700 cedis ɛbrɛ ne sɛ wɔde yɛ yellow fever paper de ama me. Nti efiri hɔ no mante ne nka bie mu aa. Nti January na ɔyɛɛ sɛ Nyame yɛ adom a March ending ɔde me sika bɛma me. Eti mefrɛ bosome no so ɛna mefrɛ yɛ adwon no na mbusa ne sɛ, wo nipa no wo na aka kyerɛ me sɛ wɔsi December, March ending no ɔde sika no bɛma, but mente ne nka, nti sɛsɛ mɛyɛ ne dɛn? Na wɔse a wɔse wayɛ nipa maako maako 18 ɛdeɛ a ɔmo visa ɛba, nti agye sɛ ɔmo visa no aba ama no agye ɔmo balance no ansa na wɔde sika no ama me. Na mese mente aseɛ, me me sika no wogye wamfa anyɛ hwee ama me, nti mehia me sika. Ɛna mepatwɔ me se mede ba aba abɛdaa mu ama maboa me. Okay, 1 year 4 months. 1 year 4 months. Nti mekɔ printe Sika no me waa statement no. Wokɔe de kɔhyɛɛ ne nsam? Ɔmaa de fa ne bank account mu. Ee, yɛhunu amanne o. Akwantuo, akwantuo, akwantuo na Ghana ansa na wonya 100 million berɛ a na wabrɛ. Bɛrima ne bɛyɛ. Bɛrima bɛyɛ na bɛyɛ. Deɛ ɔyi no, agent no. O passport wɔ yi? Mepatwɔ, ɛwɔ ne hɔ. Ne passport wo pa kyɛkyɛ berɛ a wobrɛ. Hello. Hello, Ɔdwɔn. Hello. Wo ho te sɛn? Bɔkɔɔ. Yei deɛ ɔdwɔn, wei deɛ fa kyɛ me o. Ɛyɛ w'ankasa wo nua panyini, nyɛ saa nso a wo maame. Ɛɛ Rita ɛna de waba Agyapa TV o. Mhm. Na n'asɛm nyinaa ne sɛ ɛnam wo so ɛma aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Kwadwo Ɔbrempɔn agye ne sika na nyɛ wo a ka ɔbrempɔn ntumi nyi ne nsam sika saa 670 million a wagye sika no sese nso a ɔpɛ sɛ ɔkɔkyerɛ ne hɔ a ayɛ kyinkyin atwan kakra yɛn nso sika yɛ hia ɔbaa sika deɛ yɛn na meka sɛ bɛrima deɛ ɛni kwan so ɔbaa sika koraa wohia hwɛ efisɛ yɛn deɛ yɛwo mo ba wiase na adɛn na bɛrima nso san bɛgye ɔbaa sika akyinkyim ne nsa agye ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛbɛhunu ɔbrempɔn na yɛakɔ ne hɔ akɔgye sika no ɔdaworoma Hello? Yes, ɛno ara na mabisa wɔ no. Ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛbɛhunu ɔbrempɔn na yɛagye sika no? Ɔbrempɔn yɛ obi a menni no. Wonni no? Mehu ne sɛ ogyina hɔ, na mehu sɛ ogyina hɔ seesei yɛ yi a, ɛnyɛ adeɛ a mehu no. Hmm? Na deɛ ɛwom sɛ Rita no yɛ me busuani. Yeah. Ɛna ɔde too m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu kwan. Me nso so me ne no na ɛfiri Asante Mampɔn na me mebɔ me bra wɔ Kumase. Ɛna me bra a m'akyi mma mmienu nso so bɔ ne bra wɔ Nkran. Yɛn nyinaa fi kuro baako. Bɛfa no sɛ abusua baako. Wakyere ba mmienu no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kudwo. Okay, Kudwo. Good. Aha, nti UK UK bi baa so yi na kyerɛ sɛ teachers no mm-hmm. Yɛn nyinaa yɛredwanedwane ayɛ dɛn akɔ UK. Enti Rita no kɔkaa sɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔtu kwan no. Enti yɛnya agentfoɔ no bi a yɛmmɔ no amanneɛ na wɔn nso mfa no nkɔ. Nti me no, mepɛ agentfoɔ no six yi a wɔde tikyafoɔ no bi akɔ ama mahu ɛda. Aha, na wɔn no yɛɛ sɛ pilot no a wɔde kɔ no, ebi mmae. Na ade no asɛ ɛreba abɛtwam nti no, ɛmma hyehyew sɛ fɛs no. Enti wɔn a mehu wɔn nyinaa deɛ kaa nokorɛ kyerɛɛ me sɛ ebi nni hɔ. Nti me bra no a ɔdi m'akyi mmienu no, ɛna yɛbɔɔ no amanneɛ sɛ sei na yɛyɛ na sɛ ɔhwɛ Nkran hɔ sɛ agentfoɔ no ɛde nkurɔfoɔ kɔ UK no sɛ ebi a ebi wɔ hɔnom a. Ɛna ɔnso yɛɛ sɛ kwan baako nso so na wɔbisa dɛm ɔno nso ɔyɛ good ɔtaa de nkurɔfoɔ kɔ. Nti ne wɔbɛbusa no so wɔ bia. Nti ɔbusa no na ɔso ɔno nso wɔ silɔt no baako ɛwɔ hɔ. Nti sɛ neɛ ɔpɛ deɛ a Wɔmmra na wɔnyɛ ho adwuma. Nti wobɛtumi sɛ na deadline bi da so. Nti wɔreyɛ no na sɛ deadline no kakye wɔn wɔ kwan mu. Na kyerɛ sɛ ɛkɔbaa saa nso sika no nso akɔdi mu. Mm. Agentfoɔ so wɔde tua sɛ sɛ sika kɔdi wɔn hɔ a yɛti bi fa ha ti bi fa ha ti bi fa ha ɛkɔba sɛ ade no anyɛ yie a wɔn refande ne back a na akɔyɛ biribi kakra. Nti wɔkyerɛ adwene bi sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a na ɛhɔ no ate gya a Ɔde sika no kɔtɔ silɔt no afiri obi hɔ. Nti wɔ manegyi ahwɛ sɛ obetumi de no ato Amerika deɛ a, na nka ɛneɛ ɛɛ ɔne nipa korɔ no a sika no akɔdi ne hɔ no gyɛ sɛ nka akɔyɛ wɔn mmienu ntam asɛm. Na Amerika no nso so a na ɔreyɛ ama no no, na akɔyɛ biribi te sɛ ɔkɔduru hɔ wie a, Starte adwuma ansa na akyire wapɛ ne paper. Nti Donald Trump yɛɛ saa no na wɔn yɛɛ sɛ neɛ ɔba hɔ a ɛmmoa no nti wone wɔnyae koraa na ɔmfa ne sika mma no. Ade no so ɛkɔmaa saa no sika no akɔ wurawura baabi a ɛnhyɛ da nna dɛm sɛ ebi a ɔretam ama no nti na ɔno no nsusuiɛ nyinaa ne sɛ ogu so yɛ dwumadie no bi ama nkurɔfoɔ bi nti sɛ ɛtɔ mu a na sɛ wɔn no kɔ wɔn de ne balance bɛma no nti wɔn de ne balance ne ma no a na kyerɛ sɛ ɔno nso so de bi atua reta ne ka nti ɔno reta ne deɛ pɛ ne sɛ mprempren yi ara no wɔmfa ne sika no ma no nti me na ɔbɔ mamaneɛ na me nso mebisa me bra na me bra nso so kyerɛ no wɔ bi nti sɛ nipa korɔ no di sika no a, yɛ sɛ me mu hɔ na wɔbɛgye afiri. Meanwhile, Rita no koraa so nim man no sene me. Me, wɔn koraa de wɔne no ahyia bɛyɛ about bɛyɛ four times. Me koraa de menni ne da. Enti, me ne man no kasa wɔ phone so, but deɛ wɔka kyerɛ me ara ne sɛ, menya aboterɛ no sɛ Nyame yɛ adom na ne nkurɔfoɔ no bi paper no sɛte nko ara deɛ, balance a wɔde bɛma no no, ɔno nso de bɛ clear Rita ne deɛ no. Nti, ɛyɛ aboterɛ, but asɛ ɔno nso pɛ no pressure. Nipa no nso so no, Mmuae a wɔde ma yɛn nti, memfa nsɛ metwa ne tia no kakra a metumi aka ano no. Wei deɛ w'ani dii mu paa, ɛne sɛ akoa yi ɛɛ ɔbrempɔn wo ne ne di nkɔmmɔ paa. Wo ne no kasa yie papapapapapa but ma menka nsɛm bi nkyerɛ wo. America, ɛnyɛ 600 million na yɛde kɔ America. Sɛ ɔtena ase ɛka sɛ wɔde 600 million ɛde ababaa yi kɔ America a, wɔboa. Because. Wanka 600, wanka 600. Ne sika sɛ na Rita ɛde maa no. Rita de maa no no, na ɛyɛ half payment na otua ba, na ɛnyɛ America ho nkɔmmɔ na na wɔn di, na wɔn di UK ho nkɔmmɔ. Na UK no koraa no wantumi amfa no ankɔ a, ɛyɛ dɛn na otumi ka sɛ ɔbɛsa atrae sɛ ɔde no bɛkɔ America? Ɛno ne me me haw no. Because me no, I know. Me ba, obi a ɔyɛ agent deɛ otumi de obi akɔ country bi a ɔpɛ sɛnea slot na wɔde kɔ nti ɛno deɛ ɛmfa ho ne UK ne yɛ ɛndeɛ obi yɛ agent a. Obi yɛ agent a ɛsɛ ne tekiti ne Okoduru hɔ a na wagye balance no anaasɛ sɛn? Wei no sɛ owie yɛ a ɔbɛgye balance no ansa na anka Rita no atu ne to. Ah, masa ɛna wɔnwie yɛ ɛna wɔn yia 4 months nie. Ɛdeɛ connection nko ara na wɔyɛ a wɔn yia 4 months nie. Me narrative story no akyerɛ woɔ no mekyerɛ wo sɛ UK na na nka ɔde ne kɔ no deadline ne ka kyee wɔn mo no Rita ne sika kɔdii mu na na ɔnni ma ne nti na na nka wɔ sɛ pɛ visa wɔ another Ɛyɛ dɛn na ɛkɔdii mu? Rita sika sɛn na akɔdi mu? Wɔkɔyɛɛ dɛn? Wɔkɔgyee visa? Sika no. Wɔkɔyɛɛ process? Deɛ Rita sika akɔdi mu deɛ no ane deɛ Rita no abɔ wɔ amaneɛ no a. Okay. Ɔntwa ntorɔ. Okay. Eti saa sika no ɛna wɔso wɔayɛ ne dɛn ɛna wɔsɛ wɔsan yɛ dɛn wɔde yɛ process bɛyi because na Rita wɔ passport ɛna at least woka sɛ ɔno ankasa ni akyire nkɔyɛ ne interview anaa yi a wobɛkɔ akɔyɛ bank ayi no bi na wayɛ wei wayɛ wei ɔno no wɔamfrɛ no koraa ma no ama akra hɔ eti ɛyɛ dɛn na wɔde sika no bi akɔ wurawura mu ayɛ nneɛma. Ɔno Rita no kasaa sɛ sɛ ɔreyɛ ama no a ɔcharge sika a ɔbɛgye no nti wodi kan tua half ɔyɛ wie na ɔnya visa no ma no a na wɔde ne balance ama no. Eti na otua 600 and something no a sese no deadline no ade na bi ti no anyɛ ye ɛdeɛ na ɔsɛ nka ɔyɛ. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ me no ɛɛ me nua introduce Man no de no maa Rita no, wɔn communication biara ne agreement bi a wɔbɛnya ne wɔn mmienu asɛm a me deɛ na menyɛ part of it. Wo nua no ne deɛ he? Sese Kudwo, Kudwo bɛyɛ dɛn ne yɛhu Kudwo? Kudwo deɛ ɔno Accra na ɔteɛ. Ɛnam wei no so. Ɛnam Yadwon so ɛna kɔɔ Kudwo hɔ. Ah okay, ɛnti yaw, sese a no sika no yɛpɛ. Yɛbɛyɛ ne dɛn? Sika no deɛ mo mo pɛ nti neɛ mo meɛmfrɛ ayi no agent no ankasa ankasa no. Ɔno n'anom asɛm na ebetumi ayɛ fa no a. Yɛafrɛ ne phone no a, yɛafrɛ ne phone no a adum. Eti no, woma yɛ woma yɛ Kudwo number. Ɛsɛ asɛm bi a mɛmɛka biara ni hɔ a ebi wɔ because of sɛ agent no ankasa yɛ present. Ɛɛ agent no yɛafrɛ no a yɛnya no yɛnya no. Eti nka ade wo nua Kudwo no nɔmba maa yɛ nea na nka wade wo ho kakra. Rita Rita ne wɔ Kudwo no nɔmba Rita no wɔn nyinaa nɔmba nipa mmiɛnsa no obiara nɔmba. Ɛɛ Kudwo nɔmba wɔ Rita. Ɛwɔ ne hɔ. Ah, yɛsrɛ wo paa ɛsɛ wo ne Kudwo kasa because ɛwɔ sɛ yɛba Asante Mampɔn na woboa yɛn na wode yɛkɔ Accra na yɛkɔhunu aberanteɛ no yɛhu wo nua Kudwo. Me me akra no me nkɔ hɔ do. Ɛɛ wobɛkɔ ɔfa eduru hɔ deɛ a wobɛkɔ o because wo wonim nipa no wonim nipa no. Metie o kɛ kyerɛ. Mede mu kɔduru circle a gye sɛ ɔno Rita na ɛbɛkyerɛ sɛ bi a yɛmfa yɛmfa nyɛ saa deɛ mede mu kɔduru circle a na sɛ gyina wɔ ne asa da yɛ nneɛma. Na sɛ wo no wonim Kudwo wo nua no no nti wofrɛ no a ɔbɛkyerɛ ɛbɛma yɛ direction anyɛ saa na akɔyɛ sɛ wofa kwan bi so ama obi adaadaa bɛbɛn gye ne sika. Sɛ ankɔyɛ saa deɛ a, na moyɛ adwene korɔ, nnipa mmiɛnsa no, ɛna mofa adwene korɔ ɛna modaadaa bɛbɛn gye ne sika. Okay, wobɛtumi aka no saa sɛdeɛ wopɛ no, na mmom no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ba Na wo deɛ afei, wobɛtumi aka no sɛdeɛ. yɛbɛba abɛfa wo, yɛbɛtua wo kaa sika, ma yɛnkɔ Nkran na yɛnkɔhunu Kudwo. Ne yɛnkɔgye sika no nso a, wo so woduru Nkran a, wonnim wɔ biara. Enti wontumi mfrɛ wo nua Kudwo ne se yɛreba hɔ. Ɛnneɛ yɛbɛba wo hɔ wɔ Asante Mampɔn na yɛabɛgye sika no afiri wo hɔ. I'm telling you the truth. Saa na sɛ saa na mmara no kyerɛ deɛ menni problem why? God. Because adɛn nti na wo ne nnipa mmienu ayɛ adwene afrɔdo ɔbaa abasia? Ɛyɛ fraud. Saa na Ɛyɛ fraud. Ɛyɛ fraud. Ɛyɛ fraud because wowɔ kurom ha koraa no a obi wɔ kurom ha koraa otumi ne obi yɛ. fraud wɔ America. Mepakyɛw, ma mibisa wo asɛm kakra, so wobɛtumi ayi m'ano? Mepakyɛw, metie wo. Sɛ obi ba wo nkyɛn sɛ, mepɛ driverni bi ama no de me nneɛma akɔ Nkran ama me, na wunnya driverni bi ma, na meka kyerɛ wo sɛ ebia driverni wei, mahu sɛ ɔtaa de nneɛma kɔ Nkran nti kohu no, na akɔhu no obetumi de wo nneɛma akɔ, na ebia ɔkɔgye sika no, Na ɔkɔ nanso na wamfa nneɛma nneɛma no amma, me na nsa ɛyɛ anka. me o, meba, Ɔkɔ na mepakyɛw nneɛma no tie, me nsa mepakyɛw, anka. Ɛnyɛ wo a womaa me mepakyɛw tie, direction no. mepakyɛw, o, Ɛnyɛ wo a womaa me menya, direction no. Obi menya wɔ aboterɛ America, tie wo. ɔne obi wɔ Ghana hanom Mepakyɛw, ɛyɛ mepakyɛw connection tie. ɛgye nkurɔfoɔ sika bi. Eti sɛ wowɔ Kumase Mepakyɛw, na nipa wo nua ne mepakyɛw Kudwo no, o, oh. tie me, wo nua ne Kudwo no. Daabi, sɛ nka wotie, wokasa a ma obi so nkasa bi. Daabi daabi, Akwankyerɛ sika me, no metumi yɛbɛba nya aboterɛ abɛgye. Ɛnyɛ tie. afei na abɛbusa Metumi nya questions aboterɛ, o. metumi nya aboterɛ Ɛnyɛ tie. afei na abɛbusa Metumi tie. questions. Yɛnya duru Asante Mampɔn hɔnom a, yɛ a na wo ne mpanyinfoɔ no akasa sɛ wɔwɔ Kumasi a, yɛba hɔ a yɛ a na abusabisa wɔn questions. Wo ne obi yɛ adwene korɔ na mo frɔdo wɔ bi a, yɛ a na wabisa questions sɛ, eti sɛ wopɛ kaa, wopɛ kaa na mekyerɛ wo sɛ driver ni wei yɛ good a, ɛnyɛ ɔna akyerɛ me driver ni no. Anka menim driver ni no. Anka menim Ɔno driver ni ɛna no. ɛbɛbusaa me sɛ ɛnyɛ me, ɛnyɛ me na Ɛnyɛ me na mekɔɔ no hɔ sɛ merema no driver akɔ hɔ na wabisa me So sɛ wopɛ obi? Ghana Wopɛ Ghanafoɔ obi? Ghanafoɔ Ghanafoɔ monhwɛ yie o na nnɛ Enti system maame, no a wei a yɛwɔ mu no woka no bebrebe ne woteatea mu yi, yɛbɛkɔ hɔ nipa no ɔno, yɛbɛba wo hɔ nipa no, yɛbɛba wo ɔno hɔ no, ɔte, eti ɛni nti kwan sɛ sɛ woba me hɔ yɛkasa a ho menni problem, ɔno bebree sɛ ɔnwuiɛ, nipa no wawu, nipa no meyɛhu ɔnwuiɛ. nipa no ɛ meyɛhu nipa no ɛ Rita no na nim nipa no, ne fie. Rita Wokɔhwɛ mpakyɛ ne wonim fie nipa no hwɛ ne bisa baabi no ansa na question ɔde ma me. Master, master, Ah. master. Yes. Mepaakyɛw o, me, ɔbrempɔn no, hu a mihuu no nyinaa yɛ sɛ woka kyerɛɛ me, me ne me nua Agyeman sɛ yɛnkɔ Accra na wo nua Kudwo hyia yɛn. Ɔbrempɔn, menim ne fie o. N'adwuma mu ne yɛkɔeɛ. Ɛna wo nso so wonim, wo na ase Kudwo nim nipa no na Kudwo hyiaa yɛn na ɔde yɛn kɔe. Enti adɛn nti na ama yɛnkɔsi Kudwo so na yɛn Kudwo ne yɛn nkɔ ɔbrempɔn no fie? Na dɛn na ɛneɛ momfrɛ Kudwo no na me na wofrɛ me? Wo na nam wo so na mehuu Kudwo. Onim Ghana mmara. Me wo nua Kudwo Kudwo deɛ na sɛ menim ɔgye ne me dada. number. Wo nua Kudwo na menim ne number. Ah? Nti sɛ me na mekyerɛ wo saa agent no anaa Kudwo no na ɛkyerɛɛ wo? Wo wo na akyerɛ me. Wo nua Kudwo me ne no kasaa da. Me mɛkɔ mɛkɔ Nkran nyinaa gyina sɛ wo nua Kudwo me kɔsii ne so nyinaa me nua Agyemang yɛ danseni yɛkɔsii ne so wo na ama yɛ direction yɛte bus mu Mampɔn bus mu a yɛkɔ Accra ɛna wo maa yɛ direction de Kudwo number maa yɛn Kudwo no ɛnyɛ wo na ɛnam wo so anka Kudwo nka meni no wo nua Kudwo nka menim no da nka yɛn nyinaa yɛfiri kuro baako ɛso nka menim Kudwo da Wonim Kudwo? wo nua Kudwo nka menim no da. Okay. Asɛm ba deɛ a wobɛtumi aka sɛ Me wonnim se nka wonnim mennim wo ɔsɛ nua wopɛ Kojo da, wopɛ wo nua deɛ mene wopɛ no sɛ yɛ woanka afie bi kwan ani nti du, wobɛtumi aka sɛ wo wonnim. nua a mene no yɛ afie kwan du, maa Sɛɛwaa, maa Yaa, ɛna ɔbaa Yaa, Maame Yaa, ɔmo a menim wɔn, wo nua Kojo, nyɛ wo a nka mennim no, eti mesrɛ wo, fa nokorɛ to deɛ nokorɛ da, na amfa asɛm tententen amma, mepaakyɛw. Eti me yɛnhu deɛ ɛbɛyɛ ne yɛnhu Kojo no, wo nnii sika no, menkaa sɛ wo na wadi sika no, wo nua Kojo no, ɛna mese ma yɛnhu no ne yɛnhu Ɔbrempɔn. Ne yɛnnye sika no na Sɛ wo asomdwie deɛ, mmra. wo Kudjo no na ɛde wo kɔmaa nnipa no. Wo na Deɛ ɛnam wo sɛ so na Kudjo deɛ mehuu me nua. Kudjo. It's Ɔfa yaw. not true. Wo na ɛnam wo so. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnna nka woyɛ, Ɛnyɛ ɛnneɛ nokorɛ. berɛ no duru hɔ nom a, wobɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ Oh, nokorɛ. masa, ɛberɛ no, Yoo. ɛyɛ kɔɔto a wobɛka w'asɛm, Me mɛka deɛ m'asɛm. menkɔ Ɛnyɛ sɛ court. ebia, Baabi a mɛtumi, nim sɛ ae, kɔɔto wɔ hɔ na ɛnyɛ, mede baa ha. ɛnyɛ, ɛnyɛ, wei nyɛ, wei nyɛ ahunahuna o, wei Me nyɛ deɛ ahunahuna. menhunahuna, mɛyɛ dɛn mahunahuna wo? Ɛnyɛ ahunahuna. Mɛyɛ dɛn Me matra mahunahuna wo? ahunahuna. Ɛnneɛ berɛ no duru a, wobɛhu sɛ ɛyɛ Matra, ahunahuna anaasɛ ɛnyɛ matra. ahunahuna. Okay. Wonya nokwafo. Sese watra nkasa. Wonya nokwafo. Jano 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 nkasa mmerɛ. Ada sɛ ɛnyɛ speed. Fa nkɔ kɔɔto so mɛgye me sika. Nkasa mmerɛ koraa. Nkasa mmerɛ koraa. Ɔno deɛ wanyina ɔntena kaa ne mu. Sɛ ɔka sukuu bi kaa. Ɔntena mu no wɔnkeka ka de wɔpɛ. Yɛbɛba abɛgye sika no ɛwɔ wo wo hɔ. Yɛda ase paa. Saa bere no sɛ wonim baabi a ɔteɛ. Ka w'ano tom koraa. Ɔngyina so na sɛ ntentan ayi wobɛgyina so akeka deɛ ɛyɛ wo dɛ. Ɔhwɛfoɔ saa berɛ yi yɛ maame te saa berɛ no yɛnya ne ne na kasa. Sesei no ɔkyerɛ wo sɛ wokora asɛm no nam ne so. So ahu de wama wayɛ. Nti nam se yɛ a yɛma yɛn ani nna hɔ mesrɛ wo. So woama w'ani anna hɔ a, ɔn sɛ nipa a wonim no no, ɔho kwan a wɔde wafa soɔ. Wɔn God, mɛbakyɛ Kudwo ne nɔmba wɔ hɔ a ma yɛmfrɛ no wae. Kudwo ne nɔmba wɔ hɔ a ma yɛmfrɛ Kudwo no. Na menim sɛ saa bere wɔfrɛ Kudwo no abɔ no amanneɛ. Sɛn? Nyankopɔn adom. Me ho yɛ. Mepa kyɛw ahe na afiri baa ne wo din? Sɛ me bɛ nyina me de Elder Philip Mensah. Elder. Philip Mensah. Asɔre bɛya. SDA. Ah, okay, okay, okay. Elder Philip Mensah. Ah, wo firi he na ɛbaeɛ? Me bɛyɛ de me firi Dwaben na ɛbaeɛ. Dwaben. Good. Elder, na ɛde asɛm na ɛkɔ so. Yo, me nso meda ase. Deɛ ɛkɔ so ne sɛ yɛsambɛka ne nti metu kwan. Uh-huh. Na mekɔɔ fie na yɛasase ɛda hɔ. Mm. Obi afɛ dɔ. Na ne yɛnim ɛna me nana pankyeɛ kaa sɛ kɔkɔhwɛ. Wo nana? Pankyeɛ, wawu. Okay. Kɔkɔhwɛ. Na deɛ wateɛ nie. Ampa ara nso mekɔeɛ no, na wɔn wɔ so reyɛ adwuma. Ɛna mefrɛ deɛ yɛde ama no no. Mhm. Saa dɛn? Na ɔse, saa hwedeɛ na ɛde afuo no maa no. Ɔsɛ hwedeɛ na ɛde afuo no maa no. Mhm. Nti banfo no ɔno nso wawu. Aka ne mpena a ɔne ne yɛ adwuma no, ɛfɛ ne yɛ wusu a. Na mbusaa mu. Akyɛ, na ayɛ a na yɛdi adɔ na abusua no tena ase ka sɛ yɛnto yɛn bo, yɛnto yɛn bo, yɛnto yɛn bo. Bɛsi nnɛ, ne bɛ mfeɛ mmiɛnsa ni, yɛf, yɛasase da hɔ, anaasɛ efie a yɛte mu da ha yɛ nananom mpanimfoɔ fie, yɛagya hɔ. Saa wedeɛ kuro yi akɔka kyerɛ Aduabenfoɔ sɛ ase da hɔ kwantuom bɛsi no wɔn dea. Ma yɛde kɔ ahemfie ma yɛagye yɛ fie. Ɔsɛe wedeɛ ɔyɛ hwan? Ɔno yɛ nana. Okay. Hmm. Ɛna pankyea no so yɛ. Pankyea nso deɛ nana no no. Ɔno yɛ sono ɔmo yɛn yɛ ayekofoɔ. Ɛna ɔmo nso abusua no yɛ aduanafoɔ. Okay. Nti pankyea yɛ aduana. Aduan pankyea no yɛ ayekoɔ. Ɔwekoɔ. Ɔno na ɛsomaa me sɛ menkɔhwɛ. Kɔhwɛ asase. Asase no. Mhm. A yɛadɔ so nso ampa. Na hwan na na adɔ? Sɛ ɛhwɛ deɛ na ɛde ama obi adɔ. Okay. Nti ebu sɛ mohwehwɛɛ mu no, yɛkaa fie ndeɛ no gye wieɛ no, ɛna yɛka kyerɛɛ Nana sɛ neɛ ɔno nso nka wei ma yɛn, na asase no deɛ no, yɛbɛsaman mfeɛ mmiɛnsa ni, 29 December yi yɛtwaa mu yi, Nana nka ho asɛm. Yɛkɔ, yɛde krataa kɔma sɛhwedeɛ no, afuo no deɛ, sɛhwedeɛ sɛ ɔnim asase nyɛ ne dea, Nyɛ ne dea. na ne papa mo dea. Hwan papa? Ɔno sɛhwedeɛ papa, Aduabenfoɔ. Ɛdea. Ɛdea. Na ɛbɛn na ɛbɛhu ɛyi Aduabenfoɔ yi. Nyankopɔn ɔdi nipa kyie. Sɛ ɛyɛ sɛ ɔwɔ dɔme, dɔme abra, saa dɔme abra no wɔ agogo no mu. Na ɔwɔ dɔme abra. Aha, kyikyɛ ni ɔkyerɛ, headmaster. Saa berɛ yi, dɔme abra aduru so no, nya wei so ma me. Nkɔ baabi atena wei so. Ne yɛmfa dɔme abra nkonkɔn hɔ. Dɔme, dɔ, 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 dɔme abra. Na yɛmfrɛ asamfoɔ. Dɔme abrafoɔ. Ɛmu a na nsuo da hɔ ɛna pra nso da hɔ ɛna mpanimfoɔ de ka bɔ mu ɛna ɛyɛ na amoa na pra na sɛ tete no kɔ ha ɛkɔm so eti ɛhɔ na asase ne da ɛhɔ na asase ne da asase no akɔdi hwan nsam akɔdi sɛ hwedeɛ mo nsam ɔsɛ hwedeɛ no mu nsam sɛ hwedeɛ no nsam ɛna ne papa ne agyata yi na agyata no nti ɔne na ɛba adwabɛn no ɛna mpanimfoɔ sɛ yɛnyi asɛm no kɔ ɛmo na pra so na yɛnkɔhwɛ ɛnka mm. mekɔ 27 27 eh, November yi ɛbɛsi nnɛ agyata no me nsa nka no ɛna wɔn akɔhwɛ asase no ɛna wɔn yɛ akɔhwɛ asase no na woka woka sɛ mo yɛ sɛ wotu kwae Asa kwantuo mu. Ɛkɔɔ baabi. Asa ɛnɛ Wobaeɛ na na asase no akɔdi obi hɔ a. Ɛhɛn, ne aka. Ɛno yɛ ana moabue ɛno so. So ahu. Sɛ. Na ama nkɔmmɔ no twetwe. Ayɛ dɛ. Ayɛ dɛ. Mate aseɛ. Because woka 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 yɛnhunu asɛm no ase. But deɛ medwene kɔsiiɛ ne sɛ wokaa baabi sɛ wokaa nyamesɛm. Nyame asɛm na anenam. Eti wokɔhyɛɛ mu mfie sɛn? Wose. Wose. Na metaa kɔ fie. Na asase no ho asɛm deɛ. Wotutu kwan no woba ah. wodi mfie sɛ ansa na woba. Mekyɛ kakra bɛyɛ ten years deɛ. Oh, because sɛ mo ama yɛ ehunu a mm. na asɛm ne ka no ayɛ den. Mfie du na akɔhyɛ mu na saa mfie du na wokɔhyɛ na wɔn ana na edidi asase no so. Sɛ deɛ ɛmaa no baa saa sɛ asase no, me nana yɛ amɛnsa kyɛɛ mu mmiɛnsa. Yɛtwaa bi maa Aduabenfoɔ, ɛna yɛtwaa bi maa ne mma, ɛna yɛtwaa bi maa abusua deɛ ɛda hɔ. Sɛ sɛ abusua deɛ ɛda hɔ ne ho aba asɛm. Na abusua deɛ na ɛda hɔ no, saa berɛ no a na wotu kwan no, hwan na na ɛda ano? Sɛ na akɔyɛ mmaa na ne deɛ di kan no, ɔm ɛyi agya tɛ papa na ne wɔfa kɔdworo nkɔ. Wɔn gye foforɔ wɔ Ɛyɛ asuboa ɛna ɛkɔdi ebem, ɛkɔdi asɛm di ebem. Na deɛ ɛbaa saa no, yɛn nana no waree Opoku no, da bi a ɔtwa asase bi ma no. Ɔno maame no twa bi ma ne kunu. Saa asase no na sɛ akɔdeɛ ama obi akɔdɔ no anaa? Ɛyi Ɔsɛe hwedeɛ ama obi akɔdɔ. Adeɛ ama dɔm yɛn kyɛ no. Saa asase no a. Ɛna ɔsɛe hwedeɛ nso sese ɛyɛ ne papa deɛ. Ɔsɛ ne papa no nti ne papa. Ɛna wokɔhunu abusua panyini no. Wɔse asase no yɛ ho adeɛ. Yɛkɔhu abusua panyin no. Mekɔfrɛ wɔn firi Aduaben. Ɛna wɔn kaa sɛ asase no deɛ wɔn mfa ma yɛ na wɔn papa mo dea. Ɔsɛe hwedeɛ no. Sɛ wɔn papa no mo dea. Mo dea. Nti akyire yɛ san kɔɔ ho nam kasa bi yɛ ɔbɛgo no nsɛm de asase no ama yɛ sɛ. Wo ne hwan na ɛkɔɔeɛ? Sɛ yɛne abusua bi na ɛkɔɔeɛ. W'abusuafoɔ nnipa sɛn na mokɔɔeɛ? Ɛne nnipa bɛyɛ mmiɛnsa na ɛnan na ɛkɔɔeɛ. Ɔbaa ka ho? Ɔbaa ka ho. Sɛ na wo se mmaa na ɛdidi so. Na wo se mmaa na ɛdidi so. Dabi ɔno deɛ ɛda hɔ a obi anidi so. Saa asase no na ɛda hɔ. Ɛda hɔ obi anidi so. Na obi anidi so. Obi anidi so. Yɛkyɛɛ mu mmiɛnsa no. Ɛna weinom di yɛ deɛ so na mo mo deɛ deɛ ɛda hɔ. Ɛda hɔ. Nti yɛde nim sɛ da ha obiara nkɔ so. Na sɛ asase so deɛ ɛyɛ nna ɛnna hɔ saa, ɛwɔ mu sɛ. Ɔsɛ nka yɛma obi di a. Ɛwɔ mu sɛ ɛpenten asase yɛ a na ɛnna hɔ kwa. Menim saa. But asase bi wɔ hɔ nso a ɛda hɔnom nso so a na efu kwaeɛ kɛseɛ o. Nti obi nso tumi kɔsi mu ɛdɔ bi. Ɛno na ɔsɛe wedeɛ no ma kɔsi mu adɔ no. Ɛna wɔn afa. Ne aka bɛsi nnɛ. Mo ne mpanyinfoɔ atena so aka. Sɛ dwabe mpanyinfoɔ. Mepa kyɛw frɛ deɛ yɛfrɛ no ma me. Dwabe mpa agyata no. Yɛafrɛ no bɛsi nnɛ yɛnhu agyata no. Wei Yewusua nso ɛ? Yewusua nso yɛsi a ɔsɔ ɔyɛ asɔre ɔmfa sɛ hwedeɛ no mama me a ɔne no wɔfa no no Ɔno nso yɛ sɔfo. Ɔno ɛyɛ ɔkɔ memeda kɔgyan bi. Ah, okay. Nti ɔno nso suro ɔsuro sɛ ɔbɛyi ne wɔfa no ama. Ah, ɛna na saa na ɛteɛ deɛ na sɛ hwedeɛ papa gyata no. Maame yɛfrɛ no sɛ? Sɛ ɛnti okay. Okay. Nti sɛ gyata no na yɛne no wɔ bi sɛ ɔno na ɛbɛ adwabe ɛna asɛ me nkɔ mɔ na apra so na wo ba mm. ne ɛho kwan bɛfa so na na ɛne mpanimfoɔ hyɛ odwabe no gyata abusa me sɛ ntumi nim na ɛsɛ yɛ owusu maame yi wayɛ dɛn ɔno na ɛdɔ soɔ na nka sɛbe ɔso ɔde dwato ama nana gya gyasene sɛ yɛgye a yɛma no bi ɔno na ɛdɔ asase no na sɛ ɔsɛ asase no so da hɔ a obiara nidi so sɛ ɔno na ɔde maa dɔm yɛnkyɛ Wɔn de ama dɔm yɛn kyɛ. Ɛna Yesu Yehusua nso nim ho bi. A sɛsi a ɔna ɛyɛ a ɔma kyama ne bie. Hmm. Ɔma kyama ne bie. Eh, long story long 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 story. Eh, ɔhwɛfoɔ yɛfrɛ maame sɛ yɛnya no a Eh, gyata no yɛkɔ kuro no mu yɛbɛhu no yɛkɔ hɔ a yɛbɛhu no aputu agya God aputu agya yɛ a ɛne ɛsɛ yɛbɛkɔ akɔto no nti don't worry ɔhwɛ Agya Mensah, Yeah. SDA ni. Ɔso ɔsan yɛ elder koraa nso wɔ SDA. Ɔno na yɛwɔ hɔ na wɔde wasɛm bi abrɛ yɛ ɔfisi sɛ asase bi a ɛyɛ wɔn mo dea na ɔsɛe hwedeɛ ɛɛyɛ so adwuma. Obisaa na ɔse wo na ade maa no. Wɔse wɔnte aseɛ sɛ saa asase no wo mmom wode ama ɔsɛe hwedeɛ. Na asase no na yɛ kɛseɛ, yɛkyɛɛ mu mmiɛnsa. Ɛma wɔn mu deɛ na na da hɔ no a na mmaa no didi soɔ no. Ɛna sese ɔsɛe hwedeɛ ɔno de ama obi ɛde ama obi ɛyɛ dɔm yɛn nkyɛn. Sɛ wei ba no no Agyata ne ɛba ne Agyata yɛse wo ba ne ɔsɛe hwedeɛ. Eti no ɛda pɛ sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ wadaworo ne wadidi w'ani die mu. Ka kyerɛ ɔsɛe hwedeɛ sɛ nka ɔnsɔre mfiri asase no so na nyɛ ne dea. Hello, maame. Papa. Ka kyerɛ agya Mensah sɛ. Me mata deɛ mepɛ nneɛma asomdwie mu. God. But abusua no mu no. Yeah. Deɛ wɔn mu de ayɛ abusua no. Agya Mensah. Agya Mensah no. Hwɛ, me ara mekɔɔ pra so sɛ merekɔsi dan. Yɛtuu foundation, wɔn bɛkaa foundation guu mu. Pra so hene ka kyerɛɛ wɔn mu sɛ, wɔn deɛ wɔn ma mensi because mete aseɛ sɛ mesi a, ɛso wɔn pɛ soro, wɔn pɛ fam, wɔn mfa, na yɛn nso yɛnyi baako. Ɛnnɛ wokɔ a, nwura na afu wɔ asase no so. Hwɛ baabi a wɔn ka sɛ wɔn deɛ deɛ fa egu si no. Sɛbe pampamanfoɔ deɛ yɛn yɛne wɔn ni haw ɛyɛ yɛn nana ɛna ɛbɛware mo nana ɛna yɛn nana de asase no maa mo nana wɔmaa no bi wɔtumi wɔtumi afa aperegya deɛ ɛsa abɛgye nka nkɔ ogya deɛ ɛde anibrɛ nko ara mi dɛ mi mi ni asɛm. Deɛ wɔreka biara me nni asɛm. Ka kyerɛ no sɛ wɔmmrɛ abusua no mu. Me koraa me ɔfrɛ me bio mu a memfii no. Ɔfrɛ me a mentie no. Wɔmmrɛ abusua no mu na wɔba a, nsɛm no a wɔreka no wɔmmra mmɛka nkyerɛ wɔn. Na me me deɛ me no mayɛ m'adwene sɛ me koraa no saa abusua nsɛnsɛm no koraa no mensosɔ so. Ɛna mo ɔnyɛ n'adwene nso sɛ wɔbɛkɔ asase no so no akɔyɛ wɔde force akɔtu saa hwedeɛ afiri so. Okay. Na kyerɛ sɛ wo na ɔmaa wɔ saa hwedeɛ go ahead. Ɛyɛ me nana tietie me nana wawu me mhm. nana pɔmaa wawu. Mhm. Na ɔno dabi bisa no sɛ asase no wɔn dɔɔ yɛ no mfie sɛɛ bi. Saa na ɔsɛ obisa no ansa koraa na wɔkeka ne sɛm a ɔka. Mabisa no wɔse mfie bɛyɛ du ni ɛna ɔno koraa wɔtu kwae. Ne dɔn deɛ 2004 no hyɛ aseɛ. Mfie du. Ɛbo ɛboro mfie du. Na Nana Pɔma wu yɛ koraa how many years? Ɛboro mfie du. Wɔse boro mfie du koraa. Maame ɛyɛ nkontompo sɛm na ɔbɛtena keka no mɛmman no me deɛ deɛ mɛtumi aka kyerɛ no nsɛm wei no ɛyɛ nhensɛm. Mebɛkyɛ o, wɔte wɔ bisa wɔ asɛm kasa. Pacho Agyata wowɔ adansefo wɔ ho. Ɛyɛ nhensɛm, ɛnyɛ radio so nsɛm, memfii no. Ah, mekyɛ sɛ wowɔ adansefo. Ɔpa wɔ ne deɛ bɛ bɛ ahemfie a ɔpɛ sɛ ɔde kɔ no, bɛnhyia korɔ mfa nkɔ, ɛyɛ nhensɛm, ɛnyɛ radio so nsɛm, memfii no. Ah, ɛyɛ ahen ahenfoɔ nsɛm. Yes. Ah, okay. Eti no, yɛ yɛn yɛ ba wɔ a. Bisa ne sɛ, bisa ne sɛ, nana no a ɔbɛware ɔno no nana no na ɔyɛ ɔhene anaa na ɔnyɛ ɔhene yɛn ɛne ɛdi tie yɛn yɛn ne ɛdi otumfoɔ adɔntehene yɛn ne ɛdi ne kontire ah, wɔm no eti yɛn no nsaase biara wɔ akonnwa no ho no yɛte aseɛ sɛ yɛ dea but mo ma bɛfa mo no mo anya bi a ma bɛyɛ wadwene sɛ wo saa bɛgye wei no aka ho adɛn yɛde berɛ nko adɛn ɛda ase wae Agyata mpakyɛ ɔmo wɔ adansefo wɔ ho. Agyata. Agyata. Hello. Wowɔ adansefo wɔ asɛm no ho. Ah, adansefoɔ bɛn? Yɛn yɛn deɛ yɛka asɛm a ɔsi adansefoɔ na wo no wo nana no wɔno n'adanseni ne hwan? Yɛ wɔ adansefo wɔ ho. Wo na wogyina wei wosi adanseni. Ɛma ɛma deɛ na yɛde kɔma wɔn. Wo na wogyina wei wosi adanseni. Mi ma nya abotrɛ ne wakasa. Ama yɛaka akyerɛ sɛ nya abotrɛ. Nya aboterɛ, nya aboterɛ. Na sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ no fɔɔso deɛ a, ɛneɛ wo bɛhunu sɛ abusua no, ɛ, ɛ, abusua no na hɔ kwa. Why? Mepakyɛw, Me mata, me Nana mata, Dwabe meyɛ hen ka just a sɛ single menkɔ. person in the family. Nana Nti gyaa me Dwabe life hen ma ka me. sɛ menkɔ pra so na Ɛma abɛba wo bae. obiara Womisa mfrɛ no me ma bio. me. Ɛgya Mpanyinfoɔ sɛ ɛgya menkɔ. Ha, ɔsɛ ɔbɛba ɛgya pra so. Maame metie o. Wei deɛ mepakyɛ w'ani die mu ada. Ɛgya na mesrɛ wo w'ani die mu. Yɛbɛtumi aba w'anim kakra bi na wakyerɛ nsɛm no mu yie akyerɛ yɛ kakra. W'ani die mu. Wei deɛ w'ani die mu o. Wobɛ, wobɛba, mobɛba m'anim deɛ a, gye sɛ moba Aduaben. Aduaben abusuafoɔ no nyinaa hɔ wahu. Wo deɛ Aduaben me ne me maame wɔ hɔ, mobɛtumi aba hɔ. Aduaben wɔ hɔ, ok. Ɔfaataa neɛ w'ani die mu, mepɛ sɛ yɛba ne yɛtie asɛm no mu yie. W'ani die mu, nana, ne yɛtie asɛm no mu yie na yɛhunu asɛm no mu yie. Menni haw biara, maame. Mate. Menni haw. Me wɔfa no. Menni haw. Na mmom bisa no ma me sɛ, hello. Metie ɔfa. Bisa no ma me sɛ asɛm yi a ɔne yɛ reka yi, pra so hene, waba mu, waba asɛm no mu. Wo deɛ bisa no ma me. Maame musa no gyina so. Mepatwa wɔ se nana pra so hene. Asɛm no waba mu anaa? Waba mu a yɛde ama no mfeɛ mmiɛnsa ni ɔnkaeɛ. Ɛne ɛhwehwɛ woɔ afei ne yɛnya woɔ. Ɛna dwabe mpanimfoɔ sɛ. Afei na na mo hwehwɛ wɔ fata. Aha fata si yɛnya no. Ɔboa hɛ ɔyɛ nkontompɔfo nti na mempɛ sɛ mɛkasa no menam dwom asɛ meteatea mu nti na mempɛ sɛ mɛkasa no. Busa no sɛ mebaa pra so sɛ merebɛsi dan no na ɔno ɔnim me anaa? Wanhu me da. Ɔbaa pra so wohu no. Sɛ yɛnya no nɔma ɔbaa pra so menya no na asase no deɛ ne yɛpɛ nɔma abɛsi nnɛ afei ne yɛnsa ka nɔma. Ɛnkyɛ ɔboa. Busa no sɛ. Wɔbaa pra so no ɛne yɛn kɔhyiaeɛ. Yɛkaa biribiara sɛ asɛm no a ɛda hɔ no, sɛbe agyapadeɛ, yɛko ho yɛko ho sɛ koraa no a yɛabɛyɛ abusuafoɔ. Enti mo deɛ nka plot koraa ɛda hɔ a mastate a meresi no, anka momma mensi because ɛyɛ fa na mafa ɛna fa nso da hɔ. Moampene. Ɔba awadeɛ o, Nana Poku bɛware yɛ maame na ɔbɛtena ne fie. Moafa ne nyina. Agya Poku bɛtena abɛware yɛ nana kakra no a kɔmaa. yɛn nso yɛsan yɛ no a, wosan abɛgye. Adɛn, aniberɛ bɛn nko ara? Tie, Aniberɛ antie. bɛn nko ara? Efie na ɔka no, Nana Pɔmaa ɛna Agya Poku bɛware, ofi adi aba. Ɛna ɔbɛware no, ne fie ɔbaeɛ na maame nso si mfie dada. Anti nka wabɛgye Sɛ prɔt. wo Ɛna wo ɔsɛ wo ɔbɛgye no, bɛka ɔmo sɛ hyia na ne me me ɔmo nana yɛ bi. bɔ ɛbɔ twene, Anka me me wabɛsi nana. fie no na nka wama mu Wate bi. bi pɛn, yɛn asase so, Pampama yɛn, Pampamafoɔ asase so. Na wabɛsi Me ayɛ me bi. nana. Yɛsi yɛnte aseɛ. Me me nana. Yɛsɛ kɔ asase no da hɔ. Oh yagye, Yesu nti. Yesu nti mo agye. Ah yagye. Ɛna afuo na da hɔ. Ɛmfui, ɔno na ɛka, ɛmfui, yɛbɛyɛ so adwuma, de si yɛbɛyɛ so adwuma. Nti mo san gye asase kwaeɛ no so aka Sɛ ho, asase no ɛyɛ deɛ mo no, dea. ɔwɔ ne ho adansefo, yɛwɔ adansefo na pra so pra so mpanimfoɔ adansefo wɔ mu. Okay. Wo deɛ Nana momfa, Ɛwɔ adansefoɔ. Nana momfa, mese asase ɛda hɔ no, mo deɛ momfa, plot no ɛda hɔ no, momfa. Obiara mmɛka hwee nkyerɛ mo Sɛ bio. kɔɔto deɛ sɛ nya wo dea. Wo nana bɛwaree ɔbɛtena sɛ ɔkɔtena abɛɛma so Me me ɔbaa nana so a bɛwareeɛ. yɛfrɛ Nana Salome. Poku. Wo wonim Nana Poku? Saa. Wo wonim Nana Poku no? Ah Nana Poku. Woanhwɛ yie a nneɛma nsɛm a wokeka no wobɛtwa ho dwan o. Sɛ he. Sɛ wonim a asɛm Mekyerɛ wei sɛ kɔpie manhyia Madam wobɛtwa ho ɔni dwan. adansefoɔ Wate? o wɔde pata Wonim ɔni Nana Poku? adansefoɔ. Wo. Asase na ɔka ɔni Me adansefoɔ. mayɛ dinn a Oh. menkasa me na mepɛ nneɛma simple na Adɛn mepɛ na woamma nneɛma pra so? simple but baabi a wode wo nsɛm fefa no Wontie. Na sɛ nka wobɛbɔ woba wo pra nsɛm so. ama yɛn. Wo. Yɛhwɛ a yɛde wo ma hwɛ asɛm a ɔka yi ɔse ɔntumi mma na konti he a ɔwɔ Aduaben na ɛnka. Afei ɛfrɛ Aduaben a ɔse Gyase hene no ɔse Gyase hene no n'akonnwa so Na sene sɛ Gyase hene. Gyase hene ɔno ɔtumi see no ɔno mmrɛ So ho. Gyase hene no ase saa na Ɔse ɛyɛ no. nti ɔnni asɛm no o. Wonnim amammerɛ a owura kɔbisa amammerɛ o. Wonnim amammerɛ a, kɔkɔbisa amammerɛ. Kɔ so kuro kɛseɛ no. Ɔno no mmrɛ gyasehene no ase. Adɛn na wamma? Anaa wo, Yɛafrɛ wo, Brian. wonte amammerɛ no ase. Ɔnni adansefoɔ o. Ɔnni Ahennie no, adanseɛ. ebi deda bi akyi. Ah, ɔnni adansefoɔ. Ahennie no, bi deda Ah, bi akyi. ɔnni Yɛwɔ adansefoɔ. ɔhene bi a obi nkɔ ne nan ase, gye sɛ ɔno na ɛba ne nan Ɛsɛ ase. ɔbuo koraa sɛbe ayi Aduabi Kontihene ne pra so Gyasehene. Ɔdan nyinaa pra so ka ho bi. Na bra ne yɛntena ase a ɔsɛ mɛmma. Ɔfa, Ah? Hello, Ɔfa, maame. ɔfa mpakyɛ me maame yɛ ataa nti me wɔ fa no mekoduru office a mɛfrɛ wo wai. Meda ase. Meda ase paa ɔfa. God. Yɛbrɛ no ayɛ bi. Ti papa, yɛbɛfrɛ wɔ fa ataa na yɛhu da a yɛbɛba hɔ. Mate. Na yɛne mu nyinaa ba abɛhyia nananom na yɛhunu sɛdeɛ Ɔno wɔ nsɛm. duaben ɛna me wɔ dwaben. Ah, yɛ yɛne no bɛkasa wɔ se yɛmmra baabi ɛhɔ na ne maame wɔ. Aduaben. Ah, nti sɛ ɔbɛba hɔ. Anaa wo so wonkɔ hɔ hmm. ayɛ ka o. Ɛsɛ sɛ yɛpɛ adansefoɔ nti ɛhɔ de yɛntumi nkɔdi aberɛ a ɔfiri Nana Dwaben he mpanimfoɔ anim saa deɛ. Asɛm no akɔyɛ ah. ahensɛm nti mesrɛ mo mpanimfoɔ sɛ moka nsɛm no a ah. montiatia berɛ na agye sɛ Dwaben yɛbɛserɛ mpanimfoɔ no ɔbɔ wɔn nkyɛn no yɛate hmm. sɛm no moka montiatia break mate mebakyɛ nana nyɛ me ne wo koraa me ne me mpanimfoɔ 0593 144 122 hello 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 okay anaa nso sɛ 0501 336 996 emu biara wofrɛ a yɛne wo ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛbɛsrɛ wo sɛ yɛatwe wo ho ɛfiri radio ne tv no ho sɛ hello hello ya mebɛkyɛ wo din ne baabi a ah, mekasa firi ɔfiri so amowi yɛfrɛ wo sɛn yɛfrɛ me mr audu audu yɛnkɔ ah, na nokorɛ sɛdeɛ mo se kae no deɛ ɛyɛ paa bikɔ mo nsɛm yie bikɔ ahemfofoɔ no bi wɔ hɔ a saa deɛ no ɛtaa sisi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn so no mode mobɛnya ade yie ato yie ama yɛ na nti meda mo ase ne mo dwuma pa so a modi nyankopɔn ɔmmoa mo ɔnka mo ho so meda ase yɛda ase paa mo awi ampa ba me yɛkyea mo paa ai nyame yɛ adom afiada mɛba hɔ hello Pakyɛw nɔmba no ɛyɛ 0593 144 122. Hello. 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 Yeah, me bacho wo din ni bɛ. Me bacho me de Aisha me kasa fi kwai. Aisha. Mo ne yɛ boafo a mo boa yɛn nti yɛsrɛ mo a monhwɛ yɛn na asɛm bi ba saa na moadi akyi na moaboa mo yɛda mo ase Nyame nhyira mo bebree. God Aisha yɛda ase papapapapapa wo nso wobɛtumi aba line no so na woakyerɛ woadwene hello Hello. Good. Pacha number abɛfrɛ 0593 144 122. Ɛsɛ mo mo a mofrɛ 050 no mo hange kakra na mo mmra 0593 144 122. Hello. Ɔwoo me. Asomdwie nka wo. Ɛnka wo nso so. Yoo, ɛne deɛ kwa so yaw safo mekasa mekasa firi ɛserɛ so wae. Yɛgye wo so. Yoo, ma menkyɛkyɛ ɔbogyafoɔ papa titiriw me papa Apostle Justice Boama. Obiara Awurade gye wo nhyira so. no papaapa ɔne ne ho kani ne maame Emilia Osei Boama mekyia no papaapa. Na ɔwɔ me nokwasɛm ni, mena matie nsɛm mmienu na mede Aputo gya deɛ yi, adwa bɛn a ɔsɛ mo mmra hɔ no deɛ na meka kakra. Maame nkyia Kreadu, gas nyɛ awura, paanofoɔ nyɛ awura, mekyia papaapa. So some position akyi hɔ na ɔwɔ. Meda ase. Hwɛ maame, wonim sɛ sisi akodu pɛpɛ so bi atu kyɛkyɛn sɛ ɛyɛ ɔsɔ kɔbu mu ka sɛ ɛyɛ mede paa pinti asase wɔ ɛnna hɔ kwa. Maame hwɛ bebree nam ɔsɛ ɔmo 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 kura tumi bi ɛde fa kwan bi so ɛpɛ sɛ ɔmo ɛbɔ kyinkyim ɛwɔ obi a ɔni bie ɛgye ne nsam adeɛ. Because of sɛ ɔni kamafoɔ. Nti mi deɛ mi redu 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 dwuma sɛ ba na aboa nkurɔfoɔ bi ama kyerɛ sɛ ɔne mo asɛm bɛdaa mo a mo hwehwɛ mu ɛkyerɛ ɛtie mu ɛka bi ma wɔn a wɔn yɛ hia mu. Nti mɛsrɛ sɛ kɔba sɛ bi a asase no sɛ ɛnyɛ ne sɛ osi osi dan si so ɛne agye a ɛho yaw ne sɛn ɛnyɛ wo dea ne agye a ɛho yaw ne fi he. Nti mɛsrɛ ɔhene no sɛ ɔyɛ ɔhene deɛ a mɛsrɛ ɔma nokorɛ nna deɛ da meda ase. Pakyɛ yɛda ase ɛne wadwenkyerɛ wo nso wobɛtumi aba line no so wakyerɛ wadwene aka sima kakraa bi na yɛpagya yɛ mu. Hello. Hello. Yeah, mepakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Yɛfrɛ me Richard, mekasa firi sɛ region, Abrembra ase. Okay, okay, mepakyɛ yɛn kɔ. Mepakyɛ ɛda mɛnsa deɛ ne ɛyi deɛ na mpɛ sɛ meka wi. Yɛtie o. Ɛgya ta ɔpɛ sɛ osisi ɛda mɛnsa. Ah, okay. Because of sɛ asase no a ɛda mɛnsa wɔn pɛ sɛ wɔn si so dan. Wɔn pɛ sɛ wɔn si so dan na wɔn ampene so ama wɔn na ama mesi dan wɔ so bi no. Mhm. Ɛno nti ɛna ɛɛ ɛgya ta ɛpɛ sɛ ɔda osisi no sɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso so asase no a wama ne ba ɛɛ ɛgya ta no ama ne ba no dɔ no ɔpɛ sɛ ɔde worɔ ɛgya ɛda mɛnsa ka a wafa n'abati. Okay. So ate aseɛ? Nti ɛsrɛ mo, asɛm wei sei paa deɛ, monwurawura mu nkɔ baabi a nsɛm no akɔ akɔdidi no nyinaa. Ɛno ara bi nso yɛde bi yɛ me o, the same thing wɔ me central region ha. Ah, okay. Matena Kumasi mfeɛ bebree, afei na me nanam abɛfa m aba m'akyi wɔ Abrembra ase. The mm. same thing, yɛkɔkyerɛ m asase getting to two posts. Ah, okay. Two posts. Okay. Yɛakyerɛ me two posts. Na eh, ɛduru hɔ a na waba na yɛaboa wo. Ɛduru hɔ a na waba na yɛaboa wo na wo nso deɛ no yɛakɔ akɔhyɛ ama wo. Ɔhwɛfoɔ yɛbere no a last call. Hello. Aberewa me mo ahɔ. Yɛagya ɔ papa wo din no. Ah, wɔn na skinny ni o. Eh, skinny wo ho yɛ. Nyame adom a. Bɔ ne tawtaw ma me sɛsi a. Nyame nhyira wo paa ɛne apostle nyame nhyira ma asɛm suro abɔdwe sɛ o na panyin wɔ fie so ɛyɛ the way a ɛnɛ wasi adi ɔfa ata asɛm na ma aberewa ne bia meka wɔ asɛm sɛ panyin ne ɛwɔ panyin sɛnea wosi di asɛm no Nyankopɔn nhyira wo paa na yɛdɛ yɛbɛkɔ ahemfo no anim na biribiara yɛ kamakama no meda wo ase nyame nhyira wo ma ɔnyɛ nsa saa na fa di asɛm ma yɛ Meda ase paa skinny. Saa bere wɔhwɛfoɔ ah, na asɛm na ɛbɛpie ha nom no ɛnyɛ asɛm ketewa o nanso awurade nyankopɔn deɛ ɔde kyɛ wa na ɔde akyɛ wo obiara ntumi nyi ah, saa bere yɛbɛpɛgya yɛ mu Onua, sɛnea midii kan kaa no first no, ebia ɛnam wo so ama abaayewa yi ahu eh, nipa yi na ɔde sika ama no na afei yɛbɔ wɔn amane a, hwɛ nsɛm a ɔkeka. Monsuro deɛ ɔbɛn wɔn. Na abaayewa wangye andi, wangye adi da sɛ ne ɔfa yi bɛtumi ayɛ no saa. Ɛwɔ sɛ nka ɔmpɛ asɛm papa bi mfa nka nkyerɛ ɛyɛ ne wɔfa ase, nso daabi. Daabi wobɛkɔ koraa mpo na ɔne no na ahyehyɛ ho ama ɔmo gye sika no adi nti momeɛ ani nda hɔ paa momeɛ ani nda hɔ ɛne wei a ɔse me metu kwan akɔ aburokyire ɛna masan ne sika ama wei hwɛ nipa no a sɛ obi mpo na alenke no ama wo a hwɛ nipa no a ɔno alenke no ama wo koraa mpo hwɛ no ansa na wakɔ kɔhwɛ nipa no a wosan ne sika no de ama no no ɔno yɛ ɔpepɛs na ama hwɛ mo mmienu Na hu sɛ, nnipa mmienu wei, ɛnyɛ bu kata bi, ɛnyɛ bu na wɔpɛ sɛ wɔbu me mfa so ansa na wɔasɛnde sika no ama wɔn, na ɛnyɛ saa de wɔn aso bɛyɛ hye papapapapa. Ɛnneɛ sika nya eh, sikanya wɔ hɔ ɛyɛ ankasa. Na wo deɛ, wobɛsam w'anim fifiri ara na wo nso wode akɔ akɔkyɛ deɛ, ɛnneɛ woa w'asɛm nti mommyɛ very careful. Mom yɛnyɛ very careful paa. Ɛne nnipa binom nso ɔmo nso ɔmo te hɔ a ɔmo deɛ ɔmo mpɛ ɛyi brenya deɛ ɔmo mpɛ na mmom no deɛ obi abrɛ nya nom deɛ daa ɔmo nso ɔmo bɛgye adi deɛ. Wɔn nso wɔngyina yie. Wɔn nso wɔngyina yie ɛsiane sɛ ne sika ɛɛ sikanya wɔ hɔ ɛɛya. Sɛ obi kɔ akɔsam n'anim fefɛ na wo nso wobɛ wogyina nkyɛn na wobɛgye adi deɛ waa w'asɛm a. Nti mommiamia ani nda hɔ paa ɛwɔ saa fraudfoɔ yi a ebinom wɔn abebɛbebɛ yi. Mommiamia ani nda hɔ. Sɛ wɔn afiri phone no so de aba ɛyi ɛ ɛ ɛ passport ne adeɛ so. Nti mommiamia yɛn ani nda hɔ paa. Na sikanya wɔ hɔ yi, ɛya. Hwɛ w'ankasa mpo, woreyi bi ato aduane adi anaasɛ woresɛ mo anim fofire, hwɛ wo nsam yɛ ɛbɛyɛ wo ya. Ɛne berɛ a wobɛbrɛ ase no nyɛ saa sika twitwiridie wei. Na wo wo deɛ w'anum nna kwan, na mmom no nnipa no n'anum da kwan na waba abɛgye adi no. Hwɛ biribi yie. Yɛn nyinaa mom yɛmma yɛn ani nda hɔ, yɛmma yɛn ani nda hɔ paa. Ɛne papa yi nso deɛ, berɛ yi ɔno nso ɔnyɛ careful paa. Ɔnyɛ careful na obi asase deɛ ei ɛyɛ asɛm o wankɔ amfa wamfa amma obi ama no andɔɔso adidi saa ayɛ dɛn nipa bi bo yɛ hye o nipa bi bo yɛ duru ankasa na ɛno nso mom yɛma yɛni ɛnda hɔ paa mom yɛma yɛni ɛnda hɔ ɔdɔfoɔ mede wo bɛsia mesɛ wo sɛ wobɛ like hyɛ comment fa ma me na afei nso me adɔma no sɛbia feedback bi a ɛbɛba biara no wobɛnya bi ahwɛ Me dea ne Queen Blings, Mackerel.